Asɛm wei deɛ meyam na match menya bi hwɛ yi. Mmerɛ ma nhwɛ. Mehwɛ yi. No, Mehwɛ yi. Ghana Black Stars. Ɛyɛ me fɛ paa. Saa. Oh yes. Ɛyɛ me fɛ paa. Sɛ watumi akontini first half. Ati second half na goals ni nyinaa bae. Dabi second half. Second half na goals. Ayɛ na goals ni nyinaa bae. Second half no koraa nso yɛ bɔ kakra kama. Saa. Na na yɛ me fɛ because you see wonya yɛyɛ yɛn nuanom sɛntwerɛfoɔ binom wɔn a wɔanyɛ sɛ asɛm no ɛ wɔn bɛka sɛ ebi ɛyɛ na ɛya wo na nneɛma ne kɔ a ɛnkɔ no ah, na Kwasi Appiah de kura apo a ah. apo mmienu o apo mmienu before the game o ɛna watene ne nsa ɛna wasɛ yɛ two too sure too direct hey! too sure na na ɔdi kaa ka kyerɛ mo ayɛ dɛndɛn na mo kɔ bɔɔ yɛ apo deɛ hɛ Ezra 94.1 in the spiritual realm opagya apo Ezra 94.1 wɔde apo yɛ bibi ɛno ano Esa. I'm telling you apple has a powerful spiritual influence. Oh, I see. Apple. Oh, I see. Apple. Apple no the oyi so Don't yɛ. joke with it. Way before the game. Hey! Aye. Ɛna yɛbɔ no toro kaa yɛbɔ no toro kaa toro kaa mímu mu deɛ mímu susu sɛ nka yɛngu team no yɛngu team no nyinaa na afei yɛnsan hyɛ ase foforɔ. I think 22 years ago na wei bi si yɛ. Raji. Ɔho. Mẹ́rẹ̀ mi, ọ̀nbẹ́gun o, ọ̀n mu. Ɛya o Reverend ɛya ɛya o wɔnhwɛ bi ntia yɛhwɛ bi no ɛya Nsɛ mi hwɛ. ɛya amanfo gye sisa ka dɛm. Ɛ na mi kɔ hwɛ ayɛ dɛ. No mi kɔ hwɛ ayɛ Na dɛ. sɛ Ghana na ɛbɔ. Ghana. Wọn ka yɛ sɛ boys na ɔmo bɔ na ɔmo dɔm korɔ ɔmo yɛ. Boys ne deɛ ɔmo sɛ nka ɛyɛ kakra. Wọn na ka sɛ boys na ɔmo bɔ bɔɔl no ɔmo dɔ ɔman no. Ala ni yɛ ti kurom a na yɛ ka kyerɛ sɛ these boys there the love and commitment in fact Okreku Kurt Okreku Yeah. is a bad boy. Yes. Okreku is a bad boy. He is. Ɔmo kan ɛ ewi aso owu wàá ma yɔnko ntwa nkwa. Ntwa nu. Okreku Ghana Black Star na wɔn ɛyɛ cartel amanfoɔ di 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 o. Ezra But Reverend Hajj, 94.1 We can FM. never ever ever organize Ghana Black Stars well sɛ yɛn nyae saa personal interest na wɔn di wura Black Stars ni mu a deɛ yɛbɛ kɔɛ. Ade na ɛya o. Sɛ Ɛya yaa- paa sɛ ɛya yaa paa deɛ yɛbɛkɔ. ɛna boys abet di wɔn wɔ kurom ha no ɔho boys abet di wɔn no saa boys abet di wɔn wɔ kurom ha no Reverend ɛya o a wɔnyɛ obi ama na nyiwa nfiri AFCON mu Sudan. Sudan ɛya o Sudan. Ɛ ayi ɛ ɛ what is the name ɛ ɛ coach Sudan yɛ fɛn sɛn Kwesi Akwasi Appiah Sudan fo nfa ne nsi fam. They will forever ɛ ɔ ɔ wɔnfɔ ɔmo nwini anyɛ hwee na hyɛ a wahyɛ Ghana. Yeah. Ɛno nko ara. Wa sustain Ghana ɛwɔ yɛyɛ home ground na wakɔ akɔ hyɛw Na kɔ akɔ two ɛyɛ o ɛ ɛnura ho ɛ Reverend ade na yɛ kan sa no ade na ɛyɛ o Saa ɛyɛ o saa toro kaa na nsɛntwerɛfoɔ ne nka nokorɛ ayi. Sɛntwerɛfoɔ wɔ Ghana ha sei no ɔmo nka Ezra nokorɛ. 94.1 Spiritual man sports journalist bebree wɔ kurom ha ɔmo nka nokorɛ ɔmo te akoma Ayi. ɛnura boys paa ɔmo kɔ twa eyi a ɔmo twa yi bia My bet. My bet yi bia di ɔmo kurom ha Reverend Ɛ Adɛn? ɛ mesrɛ wo fa voice note Adɛn? ba but Ɛna mo yɛ saa. ɛnura wohwɛ bɔɔl no bi na wa wogyiri sɛ ɛdɛn na meyɛ lusu yɛ 02 0531455105 ɛ wo ankasa I want independent assessment of the match wo a wohwɛ bi deɛ na meyɛ lusu yɛ. Adeɛ ne nyɛ Ɛ ɛ Bright bra. Ɛbrajo kɔtena ase. Adeɛ ne nyɛ Ezra Fa dabi dabi. Adeɛ ne nyɛ. Mo mo na akonnwa. Adeɛ ne nyɛ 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 Mo ma no akonnwa Reverend na ɔntena ase. Adeɛ ne nyɛ ɛna nsɛntwerɛfoɔ a wɔbɛka no ɔmo ne krakuraku no a akɔyɛ baako Aye. ɛna yɛyɛ na ɔmo korɔkorɔ no na ɔmo dɔɔdɔɔ no na ɔmo dɔɔdɔɔ no na ɔmo dɔɔdɔɔ no why because ebi ana why ka no kora no kyerɛ nipa no sɛ nipa no adeɛ na ɔyɛ no nyɛ Wabɔn. ɔte akoma. Onim hwee. Ah. Na Okreku na wɔ ko ɛwɔ ɛwɔ ne team a ɔselect players ɛde ma ayifo ɛɛ ɔfrɛ ne sɛn the Black Stars. Ka no kora no kyerɛ nipa no Reverend deɛ bɔ ɛnura ɔho Ɛ ɛ ɛ ɛ. wɔ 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 wɔn. Look at this man. Okreku Okreku Look at is a this bad man. boy me. Look at this man. Efiri de bere a me kan sɛ boy wei wɔyɛ bad boy akyɛ o wɛ wo de yɛ abisa anybody who who hwan ya ah ɔyɛ dɛ ɔsɛ ɔyɛ dɛ. Ɛbobɔ mu girls mu no sɛ na ɔno ɔkɔ Ɔwɔ parliament no firi ɔnkɔ. All the parliamentary select committee on sports ɛfrɛ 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 GFA foɔ sɛ ɔmo mmɛ iwie no Aye. obiara kɔ ebi obi a ɔmo frɛ no biara kɔ kan sɛ there's a problem ɔno nko akɔ ɛkɔ defend yɛ. Ɔno nko ara kɔɔyɛ no ɔkɔ defendee sɛ biribiara yɛ kama. Biribiara yɛ kama. Biribiara yɛ kama nso a ade no nyɛ. Right o. Nti deɛ na meyɛ resu yɛ. Reverend, sɛ ma maka nti no yɛkaa mo nyi ndi. Nti woda so agyina so sɛ ɛho. Oh, sɛ biribi ha tim no. Patro ɛyɛ deɛ ɛho homa. Reverend, wohu sɛ yɛyɛ adeɛ na ade no a yɛyɛ no, Ezra nkurɔfoɔ bi wɔ ade no mu a 94.1. wɔn wɔ menasepɔ bi wɔ ade no mu a ɛnyɛ yie. So that is not spiritual. Ɛna mekyerɛ sɛ. There are people who have dissenting Wɔn and wɔ wɔn wɔ issues. sentimental issues. Blaster Eh, ba Reverend. every time bia obiara obi wa mu. Saa nneɛma There's no saa way nneɛma a. saa nneɛma ne At ba. the time kora wɔn kɔ Brazil Yeah. na Muntari kɔ paapae Aye. ɔfa so nkura no they came back to do better. Ezra 94.1. Reverend, Muntari mu deɛ no yɛ different from wei o. Adɛn na ɛyɛ different from wei? Muntari mu deɛ no yɛ sɛ yɛn ne yɛbɔ bɔɔl ɛna mode sika ma nkurɔfoɔ biara dɛn adi yɛnte aseɛ wɔte aseɛ ɛna maa no kɔko ɛkɔyɛ saa ntɔkwa no ba wei yɛ sɛ team no a yɛwɔ mu no asɛ wei ne wei ɛnka wei ne wei ayɛ sei camp camp So but it is leadership Ghana fo pɛ sɛ failure. bɛka nokorɛ Ɛyɛ leadership. Hwɛ Reverend ɛnokorɛ wɔ mu paa ne sɛ Jordan Ayew Kudus Mohammed Ezra ɔmo nkɔ da kɔ Ɛnyɛ 94.1. first time nie. Meba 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 Blaster ba yɛ no Reverend there has been Ah, ah, Stephen always Appiah. always Stephen always. Appiah, meba Stephen Appiah. Hwan na ne yɛ so ɔde ne nka no? Asamoah Gyan anaa? Yes, but they were playing. Edu baabi koraa pass South Africa pass ɛyɛ sɛ na nkɔ pass ma no a na nka otumi ɛyɛ yi. So wɔn pass ama no. Penalty na ɔkɔbɔɛ no. Penalty na ɔkɔbɔɛ no nyinaa no. Na na nka Ah, Appiah na pɛ nka sɛ ɔkɔbɔ. Appiah pɛ so ɔbɔ. Yeah. Ɔsɛ oh dabi me na mɛbɔ. Ɛno koraa no still they play their heart out. Reverend, Wate aseɛ? o bɔɔ heart out. Ɛhɛn. Adeɛ no ntumi nwura pole no mu. Ah, ntumi nwura DNA mu. Reverend, Wabɔ ahyɛ mu na pole no ani wobɔ afiri mu. wobɔ ne duru mi bi a wonhwɛ bio. Oh, me ma me nhwɛ bi Eh, nso. eh, Wonhwɛ eh, nti, question busa no meba, no. wonhwɛ nti yɛba ne Ezra yɛka a, wonhu deɛ ɛyɛ ne wɔ mu. 94.1. Hwɛ, me se, Black Stars na wɔ hɔ no, kɔpem sɛ Ghanafoɔ nyinaa bɛgye adi sɛ biribi ɛreha team no Nti dɛn na wopɛ sɛ? ama yɛn nyinaa yɛpɛ ho pomasi berɛ no. Dabi mebɔ o, saa biribi no na mepɛ sɛ mete aseɛ sɛ, so yɛnnyae saa biribi no na saa biribi no yɛnkɔ asɔredan mu nkɔbɔ mpaeɛ anaa yɛnkɔ mmra odiyifoɔ Kofi Amponsah hɔ na ɔno ɔyɛ odiyifoɔ, I am not a prophet, na yɛmmɔ mpaeɛ ma wɔn na ɔnyi nkonnwa ngu wɔn so anaasɛ discipline ɛne saa mpaapaamu no aberanteɛ wei no mu nyinaa sɛ ɔna na ɛyɛ mora ɛyi ɛyi Baby Joe Baby Joe na ɔna na ɛhyɛ mora me me nim no da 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 na da biara Black Star kɔ no ogyina stadium na ɔyɛ ne nsa sei na mora na ɛba wɔn yerɛ ho kora nyɛ wɔn ana na ɛhyɛ gyama ada na ɛsɛ wɔn pam no. Reverend issue no hyɛ ase firi sɛ. These are all issues. How a yɛ yɛ quality players. Wote ase how yɛfrɛ players ba national team no ɛhɔ na ɛhyɛ Ezra ase firi. But akɔ 94.1. akɔduru baabi sɛ ɛsei no the spirit of the Black Stars is gone. Okay, Ama, Reverend, what's na the ɔdɛ sɔre bra, ma ɛbrɛ me bɛn? mɛtena ase The ma me. spirit of the Black Stars, Yes. Reverend, is gone. Ɛbɛrɛ mi hu sɛ ɛbrɛ bɛn na ɛkɔɔ yɛ akyɛ. Oh, akyɛ. Because I'm asking this because time a Black Star lose game wɔ ha se no, wo se ɛyɛ pitch no na yɛkɔ yɛkɔ kɔnya a good pitch a yɛbɛhu how the players will perform. Reverend, So ɛnɛ yi yɛn perform yie a mo na na hɔ sɛ the spirit the spirit asɛm bɛɛ koraa ni mo. Sorry, sorry. Ɛsɛ yɛ defend Black Stars. The problem ne yɛ Kurt Okraku. Deɛ wɔwɔ ne sɛ. Baby Joe Mra. Reverend. Okraku na yɛ ɔyɛ problem no. We can't defend Black Stars again. Ɛnyɛ spirit bi Okraku. Problem ne yɛ Okraku. Yes, Baby Joe. You have followed the team. Wodi wɔn akyi. Mbacho ayɛ manager. What is the problem? Manager Ezra problem ni sɛ. 94.1. Ɛyɛ manager maame kyia o wada room afada. Watɔ sɛ obiara ho yɛ deɛ. Obiara ho yɛ. Problem ni sɛ mapamu wei afiri ya yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ team no mu a yɛapampam wɔn bɛn team mu a na ɛnyɛ nipa bebree yɛbɔ bɔ nipa de di And you are one of them. Fada mi deɛ mi ni problem because Boys yi nyinaa koraa so ɔmpo asɛm. Fada mi yɛ asantuma nhwɛ mi. Mi deɛ nam Kumasi deɛ deɛ mɛtumi ayɛ ama asantuma no. Ghana hwɛ mi wankasa ɛnu a mi kɔ wɔhyɛ mi fuma kama kama kama. Nti fada mi mi ni problem. But yɛ yɛ nkyekyɛmu too much. Ɔsɛ efa enuadɔ ɛyɛ Ghana football mi kae ma Kɛseɛ Sule Muntari those time. But esi a saa ni hɔ. Ɛna ɔfa mu wei na nipa baako pɛ. Ɛna mekyerɛ sɛ nkurɔfoɔ di yaw wɔ team mu. Ɛnti sɛ obi di yaw a it's not spiritual. Ɔno ɔne ne ho ɛna bɔ saa bɔ ne din ama me no ɔno ne mu. He must go. Ɔbaeɛ no wayɛ kɛ wapampa nipa bebree bi afi team no ho ɛna wayɛ sɛ ne nkurɔfoɔ nko ara sɛ ɔmo na ɔmo nyɛ team no. Yes. Yɛn nso yɛhu saa no yɛn nso yɛbɛtwe yɛn ho. Ɛnti yɛn Yɛn wɔ Asante man mu nso ɛkɔm nni yɛn. Yes. Ɛna mekyerɛ sɛ Ɛsɛ brata danfo paa no ɛna ama kɛtɛ spirit no kɔ no. Ɛnti Meme ɛnti ntena wɔ kɛtɛ aba so. ɛnti tie o ɛnti tie. Yeah. Okay, mpakyɛw okay Ghana ne Egypt. Ghana ne Egypt. Yeah. Ma kese bɔɔl bɔ ne si kura na ahyɛ. Because luck no. Luck no wɔ hɔ. Ɔkae sɛ Blaster. Luck wɔ hɔ. Yɛba Kumasi bia yɛkɔ ahemfie hɔ. Yes. Yɛwia na yɛkɔ Twene nso airport na bɔ. Yeah, yeah, yeah. Ɔmo nyɛ saa de no biom da. Ɔmo agyae. Reverend, football is about spirit. Deɛ bɔɔl na yɛbɔ no, mframa na yɛbɔ no, ɛyɛ mframa na yɛbɔ o. Sɛ spirit no kɔ a, deɛ ɔbɛyɛ bi ɛnyɛ yie. Nti The ɛsɛ Black Star spirit is gone. nti mebo o, you must do something and Yes! bring that spirit. Ɛwɔ na meka no Reverend. Wate aseɛ? Ɛwɔ na meka no. That thing na ɛsɛ woyɛ na ade saa spirit ne ba no ɛyɛ discipline. You must be disciplined. Yeah. And you must bring the unity in the team. Yes, Reverend, hwɛ. Okiriku is a bad boy. Ɛkwan yɛ fa so a. Period. Ɛkwan yɛ fa so a. That boy is a bad Okiriku. Ezra Ɛkwan yɛ fa so a captain kɔ. 94.1. Captain ba. Ɛyɛ very bad. Ɛkwan yɛ fa so yi Asamoah Gyan firi hɔ. Ɛde Andre Ayew. Na Ghana defender koraa di kan. Anaa meboa. Ɛde Andre Ayew baeɛ. Hwɛ kwan yɛ fa so yɛ no. Tantantan. Ɛnɛ sɛ Andre Ayew ɛrekɔ ama Kudus aba abɛhyɛ hɔ a, yɛnyɛ no nkakra nkakra.